Nana Opon Chicheku. Nana Opon Chicheku. Sebre suman kwa hene neme. Mijuma midima mampon mai esante mai. Jingle FM 90.9. Akonfo a yewo mampon district nyina wamugura neme. Akonfo nyina wura. So omom tetenga hai, omo bosidim, omo nyina wamugura neme. Nti so womo de besom me anam de akosom da sebre na o sebunsu ya wotoso mieno na yakoma du fie ma o yakọ usu nesu na usu a onisu obesa dawroma sama atranko nyina yakọ bia nhyeden na de nyamepe na woye se ye na hwie a enya aba enye ma obia trankonya bia trankonya nyina ma obia yakọ awroma ne hemafu nyina mamu nyina yakọ awroma ene akonfo adwuma ye be adwuma papa ene akonfo ye beti adaban be adwuma free anajo no nwotwe kono no ankono saa kopem saa de bechen nondu na anapa nondu ai na se akomuni be ejira musa gidi edukosi anajo nondu ejira mu gidi anya agoro so ya yenimu se ya botaye si ya ni so se ya ma eduru sabre ya nsuo sabre ni nsuo beto nti yeso ye beye de esi ye bia ye mansuo ntwa kopem ebrara ye beye ama santeman ye wura otumfo onso ahuni se ampa mampo man yeso so ya ye bi me de kosum mi wura Kumasi sumankwa hene wona pani ansa na maba ye di nyina de ahye ye nyina ye ho animunyam nti enne mampomai momra na momhwe ye womo a womo se akom nye no enne mbohunu akom ho mfaso akopem kyena ejina musa yenda ti mampomai damo ase Nancy kwa yini na mateni kase ni etwetwe nkomo na we de nka me bebusa se se de wiem asiye kumo no nka ensuo ntimi emese kekese se esa se na se de kan asem we ebisi asim finhia wo ha eji achi ye hunu beda na me kra bebusa se onfie eyese yeah This is Jingle FM live from Shanti. Onfie dioso abaduma na ya waba fie abaduma ho mi sa fie dioso na jese nana mokra mu bi da na ye no na jese eni na asakese na esi da ho no asakese pa na esi na to asantuma nyina na ye kase nsuma kwa hini utuma die pa no usia konfu na utuma die pa no ya na etese ye utuma die pa ya na di the sum na na mampo hini ko dan asantuma dwumadie ni se mampo hene ko ba bia na mehwe kwam ma ye hunu se kwam atene na se kwam ntene na abona mane na chai da si watu nine se ka se komu dawo ana komu na ho na no be wada mo boni de kwanso yesua ade wo yasante amamna ni amane kwanso bi akore bi wo fie baka sana pani bi krampo Jingle FM 90.9. Komu eda ho no ebia na wonte ase nti wo se de tie no na mo mi hu ni ma na ye kra no edu ba bi na mo ka se komu eda ho no mo a ya na etwetwe bi no aso kakra betimi abam yo ya wo kana megitum se nani pa no yente asante no sa nti kwa mu da na kese bibia
ɛwɔ kwam sɛ bi esunsumbɔni bi wɔ kwam a ɛsɛ hwɛ na me yi firi hɔ na kwam da hɔ sɛ nana no mbasa ya na sunsun bi timi sunsumbɔni bi timi betina kwam sa papa na ya ne yɛka bibi sɛ nana mampɔhene ɛwɔ hɔ yi nsuo ne abosom wɔ kurom nyinaa hyɛ nana ase na ba ne sɛ na tumi bɔne bi etimi ɛsan ɛba mu wadaro oh ɛne deɛ sɛbe nipa mpanimfoɔ na kaa sɛ baakofo wɔn kyerɛ damfo nti sɛ biribi ɛba saa no a ebi ebetumi abɔ mpofirim ebedi bɔne nti ɛno no ɛsɛ gye sɛ mehwɛ kwam ansa na kwam da hɔ ama tia ne naa so sɛ nana deɛ ɛba no nyɛ nti twɛn ansa na watoa so nana edu baabi a sɛ mehwɛ sɛ deɛ yɛ na wusi ɛbrɛ paa no na wokɔ na wopani no na mebusa mo sɛ no nti ɔpani ɛdeɛ paa na wɔyɛ hɔ no a wokɔ a na afei waba no wɔbɛgyina na ɔno gyina na kyɛ sɛ mpanimfoɔ di nana anim nyinaa no agyina ansa ɛfiri deɛ ɔdi kan ɛbɛfiri nana atwafoɔ hene no so ɛbɛsene kɔ nyina nana bɛdeɛ maka nana atwafoɔ hene ɛm sɛ nana no so santena yɛ na mo wɔ sɛdeɛ ɛnidisiwɔ no ɛteɛ nti sɛ nana no ɛkɔ a wowodi ne sɛ somankwa hene sɛ 90.9 yɛtene a mena medi kae ɛnam sɛ meyɛ sumankwa hene nti yɛsunsum nyinaa wɔn wura ne me nti no tem biara mampɔnhene ne na tena nkonnwa wɔn ba a mena medi kae nti deɛ ba biara mena megyeɛ okay na yɛbɛkɔ no sɛ wona di kan sana nana no mankae na meka sɛ hwɛ sɛ deɛ na wodi kan kɔ kakra na nana ahwɛ ne ɔpɔ no tom na yɛna mehu sɛ nana baako so ɔno so ɛso bibi na afei wɔpem so na ɔtee so na ɔkɔ na ɔba ɛyɛ atoko nyinaa ɛyɛ atoko na meka no so no na mepɛ sɛ mekyerɛ ma atiefo no bi hu nipa a wɔyɔ adaroma na wo so wakyerɛ mu kakra ɔyam sɛ ɛsɛ nana ɛba ɔno so no ɛnenam. This is Jingle FM live from Mampong. Atoko yɛ mampɔnhene bosom nti ɛsa no mampɔnhene kɔɔkɔn no wɔn a ɔgye ɔman santeman mampɔnman de si hɔ nti yɛkɔ baabi a wɔn memekɔ wɔn nso ɛreba wokɔ na atoko bu akyi dɔ saa na ɛm sɛ yɛkan mampɔn ɛsɛ mampɔn a robɛn ne mampɔn na mampɔn kura firi ne yɛbɛso yɛ roma wobɛtumi abɔyɛ kakra hɔ ɔmu sɛ nana yɛ nsumankwa ɛhene yɛnkɔ akyiri kakra ne mmom yɛbɛhwɛ kakra so ɛwɔ no n'akyiri no yɛbɔ mpa yɛ sɛ yɛne nana akurofo nso kyeame bɛtena se yɛsɛ mu no yɛne ɔmu nyinaa bɛtwetwe nkɔmmɔ nana nso mu firi ɛyɛ kɔwɔ bene nana nyaako kɔwɔ bene abɛpiri munim sɛ wode wopoma no aba wabaa no nana bia wo biaa memu akɔ aba yo ɛnɛ deɛ wadaroma bɛtumi megya ama anananom a adehyeɛ no ɔmo abɛtoa so musma kɛseɛ na nsuo akɛseɛ na nakɔ sɛ ɛwɔ tamambe mu ne ayɛ amane mu yɛwɔ na bi wɔ ma no yɛmfa nkɔ nsuo na sɛsei ɛsɛ yɛbu yɛ nneɛma gu nneɛma bi so yɛbu yɛ ni agu nneɛma bi so nti ɛberɛ a yɛdi dwumadie wei no sɛ na bɛka ɛde afa ho de akyerɛ ɛwɔ ɛberɛ a nsuo bi wɔ a yɛnkom na ɛsɛ deɛ nipa no bi abu ɔmo ani agu so na wɔyɛ nsumankwa hene yɛ wɔbɛkensa no wobɛbam no afei yɛsan atoa mampɔn nsumankwa nsɛm no so yo deɛ mɛtumi aka ne sɛ sɛdeɛ wɔka no na yɛwɔwɔ nsuwa bi a nsaase deda ho a ɛda bi yɛmfa nkɔ mu ɛnɛ asɔre na ɛde saa nsɛm wei nyinaa ba sukuu abɛsɛe no abɛsɛe yɛ amammerɛ nyinaa no nti no wo ne nipa no
kano so gya nam de mekọ asọre nti mekọ enso efanya ehun nsinsanso okay fanya ho nsinsanso nti no le de me metimi aka akire asọre ne se sabio o ba beto nsuo no ne woda ho enu nti no de woso wo mpe no na ese ososo ye na mamere na wo de ma no da koro ne nse hwe da koro ne yesi wa anko afu mu a eno ma afu ni nyina enno nkusitire na sebe so ya de da ho so afu no so edo enno okay wo mesre wo mu a ye kaza edie no wo mfa ma no na ye nyina ye nya asundie be die gye no eja sei yenhwe ensuing na nase emientu galamsey wom na bre yentu galamsey wom na yeso yeti oman mu yenye ti krubie mu no ekwan nam so aye ensu na eja sei ebehwe ne sei yo yedi kai mata was papa mada tifu nyina ase mada Santa Maria ro tufo situ kase mada ya so ya de nyina na naja kumfia sabri udupon kase tutu abeto so ma wajeno ho anje oman na ma so nkonya yewra osia de yo na ejini mboate so mechia da was yo sari ya wokan wo hwemo wadaro mebu papa nwa so nyina no mode mu ni yiyo ene sen sika yenwe yepe na so we pe sika akire wo de ba kosa ho yade no entwe yi yewra na sebro se bonsu santimayo sian na wo kana na ya sam kase pa na ya kana sabi bro na yese enkom hye bi na no wo hye se na wo hye na woje Jingle FM 90.9 saying garamse aba santima mpon yewra se mempren ma ye ntu nsuo no mampon ye di nsuo ankrankre na nso so eka wo ni nyina akọbọ chimfa obo odumu na akodam ama ye nyina ya sabia no ba fo to mpo na adai na sabe asam kasisi ya to no ensuo ye ntu garamse kra bi a me new road bia wo ya wa na me obi na otwe mi kwani nsuo ma da bia kosome mi no ne nsuo ma da ne se ye betu garamse ni ahunu nsuo yi ko do so da chimfa no pe ti se sa ho se ye disikachi ya kwa sei ensuo ama sabe su komade ye ya na ya de ha adwiri ye pa nti de wura da so bro ka ye no na ya semihia na ya mu no sa ya sampa de mu ye de wo se so yoyo edi so aye ne se ye mpene ampa ya mpene ama ne nye nsu a ya ye no nti mesoro bamboma ni asantaman se yura so ko akurambo a se ntifuni wa pejafo This is Jingle FM live from Mount Ashanti. ene sadia na ode opportunity mu say obehwe bamboma ni asantaman nsupa akopem ye nkwade nyina no ye nyina ye mfo so ye mfo se enyoyo na emwa asantaman mo yo na ye kan bibi se nsu bi hono mu ekiri bibi na omude kum nsu bi wo ekiri bibi na omude ko bra woni na nsu kwa hina transi na nka ne no na minim se yesese obi de ade tuntum ko nsu ekiri mu a na bibi ehwo no na ebia nsu we asase okura da sei yankoso so enemi mu se na no e ka se na sebo so to sumi na na mampan ekwa akura ensore bi wo kuro dua mu ase a na no no mo ya asore ensore bi wo kuro mu ase na no na omo ya asore na de meka ne se na modaruma nti na bible no kura won se fa kausa de enye de emma no Jingle FM 90.9 yesa kausa emfa ma no nti na se ko ba se omo yesa de no omo nyansu sunsanso bi ana omo nyansu sunsanso amamra kwanso de echi de ni edi sabe buru tete no mani afrika kra me ko ba adusia okay mani frade na metibedim ho na papa firi asante benim pene ko zidu apampa so okay onye ba ko zidu a mo baname okay MPP chama onye ne baby kro baname okay na ye ko chirim fam se ko sensu a David se banada fam ko nsu no na bonnet se kuda pa kru akoside fofie koside joda aye kan se no ye mfan ko nsu ene sen etimi ko nsu se ko sensu
wotumi ahunu bia na papa tenten tututututu okay woni bono so a bia no ofenti wo so ma wa ade so ko eja ya ade no ho bisa sabe ensuo no woda a wo mudidie anya woda sabe wo mletena fie je wo mahome na wo bɛyi yɛsesere bɛtuntun yɛmfa nkɔ ɛma bakɛte sabe yɛburu yɛdware mu yɛmfa nkɔ hɔ sabe chance a yɛdidi mu yɛ amako mu yɛmfa nkɔ na yɛwɔ adeɛ bi a ne yɛde kɔ nsuo 34 anaa jesu ana ne yɛde kɔ nsuo na yɛba yɛpɛ bi agu kulam data kura ni hɔ a yɛsere ba bɔbra pɛ bi ne yɛpono mu anyina ne mafie pono mu yɛsa nsuo gum po no ma tse de hye fridge mda da kokodokodokodokoro aso na de nyina yɛto nyina twene ɛne nsuo esisi hei yɛyɛ nsuo bebree na nso fa typhoid sensem sensem aso tete no ukɔ nsuo ma wo sa hahama ya tete egu nsuo nani wo de abɔ wɔn sa ka ba wo na sabinum anasa wo pa ngono mo na sabinum kra na ɛma wo hoden ɛma yɛ nyare basa aso ne yɛ se ne bia ba computer time hwɛ ade achi bia obi ayare so tramam penimfo nkolan say die chi no na Jingle FM 90.9 so Jesus Christo time na wo ye fasting aduana no o chi kom aduana no bon sam be so no hwe odan no wo ade pan no be so no hwe say Yesu so wan kai na chi an kai sabe ne ma egu asasi so a ji se ko di pan no na kanyame wo sha wo de man san ko nje no nkamam Let's say, ultimate say, to be ka, the ancient niche. The Mesra Union, Omayanko fatty at Tempono, Nayam fem, Nebeboa, I'm a wood tim, there, costing to be chat. Okay. And your mother's son. Ye, dear, no, you see, and then Nippers soon with you. It was idea where Nipanja was mayor, and her Sabibu, Yaba, Mamma, Bonnie for Quacha Maria, Tramo. Yes, the abetom red, or no more, yes, you know, one team. That's an ability was that. That's why they are almost under 1 a.m. penny for no motion. This is Jingle FM live from Hong Kong. Or yellow tinted suit. Senator, Senator, what to know, no dear Bua, no dear Bua, what to know, I be back out yourself and a bone. Chat, no dear Bunata, same, watch, you see, a cracker, no money pound wedding, Nabua, and now I say, Sabi, if you ever India and South Pedia Atri. No qua. The answers were crano. Yes, as would ya woody. Yes, so catch up in me and Oka. That first at Yabunipa, the bumping for Casacho Papa, one and be a child be on Sasubiana, what you born in Brasil. Okay. But then, Shuatra, Witinia Casambia sub emphata atro. The idea in Chayuka. Okay. Let's say, we am fatty at Ponquanoso. Nyame ne nananam ne asase yɛ mbonyamboa so ni abosoma etawo eti no ombɛboa ama yɛsɛsi kwam dada ama jo yɛbɛsa sikwa dada num